Adeshimama yemamu nyina aha ebrem ena yede ewia pramto bre kasie ebrewo kasie obati yanka ewo Sompa TV so Sompa 93.1 edi atwagu abumfumpa na ekọ Sompa sunwane Sompa nkranzafo so entie bi ensemo yede ebremu ene awiei die di mu akotene ne tofabo ebini asante mantam soafo wo ne monyamfo simono semensa wode ne nsem bi atodwa se empo se saa wo mu a kobesore adwa so na MPP amanyokuo no oba asante mantem ha campaign team no wapa ho ntoma na panifo de afutuo ama wo ne omanfo ewo wantwi ani penchen na LGBTQ trumun tudwumade no eno mu na doma hene osagefo osi ade yo Dr. Ajimabadu wode nsem bi atodwa se empokura saa yo bampade a enkanakatua obehwe se wode ebeku agidwumade no na onimonyamfo kwadwo ponkroma sabre ofuase agirebi wono ena na yemrahye bedwani sabre works and housing wono ena wodano na probo ewo mfimfin mantamu no dwumadi ekoso nani kotua wisi ne hwene santamu ekokohweye emanyoma ekonkan wei ene afufuro bi ka ho ene yedano kase ne yede abeso mawia pramto brei mu oforisuo aboaje animidin na ye ko social media handles no so a Facebook and YouTube no Twitter ni nyina da kase yakunchire biagu ho ko ne kokenkai bi ne hwebi ne tie bi subscribe na share na afoforo so entie bi na nwoma enkonkai adwumakuo bia da wuruma na sabre yatumi agebre na yede kase ebre wo mrepe ebo mu no yadwatonde no yede betudwa na yede amamo yenye bre na yentie kase ni mu ensem Swafu wono ena sabre works and housing wodano na abrekro no ono na ye mrahye bedwani ema adehia ewo wofo ase ayirebi onimonyamfo kwadwo woponkroma uko emfinfin mantamu a dwumadi ahodo pi ena ode nani kotua bisi ne hwene santamu na ne wokohwehweye rofo se wuduru afarefo kwenyomo efa so eyinam na empo wo bete wo mo shepo no a sa dwumadie bia yasisisisie sede babua ama nwoma akonkan na nwoma to atumi ade ahim ewo gwamamu hono ena sabre onimonyamfo kwadwo ponkroma ode nani kotua wisi an hwene santamu ekohwehweye na ogwaman hene wosabe makwasi ata otoso mienu abra soafo ekopie na himfie no SMP ena wone no echeye yekọ na yekotina na enudisem ayi ejuma na wasoko baby fufuro so a oche de ayi ejuma mo aso upeyin na enyo a nse ayi heye ya kwa aso kaye no ye baby fufuro zo akwe de maye no wona omu no wo modin borbon da mara so baye no ha ma ohun kakrakra na baby o pedo zo kesi be aso zo kesi ewie apo ayi na ahwe bakaso so obetuma ba dredge no kakra me na igwe ti defense ni esa akakra mo we 80% 20% obotuma extend na akwana okay gwe hu oka wona no aka nya so enti yesre wa hwe no so amahen mo ye ya kita wa yewe egwedi yenti mo yo na wa boa na hen nyina pompom so ma egwe dem ye botun wetim ho dem wa kwaba ye bobompa ya mo ma ebia fufura o ma panyu zo akwa rudi bia so be biara wa akodo ani ayekotie ye aye wonsabe ma akwasi ata otosu emienu ogwaman hene na enu akire na soafo no works and house wodano na brekro no a woyemrahye bedwani ma adehye wo ofo ase ayirebi onimonyamfo kwadwo ponkroma ene ode ne tuobo no eba wieye no contractors as defense woye sa dwumadie ni nyina no obo mo abaso na mpo ode afutuo etato kan wo mo ibi mu tu ahwea wo mpa no de elmina so dama wa bra dama tena woye no or say edwuma yerboka wa yere no yetoto hye nananom de wo mo ahen na yentwe damfo no hona so a police fo abema worboa nananom so aye no adza wa je ne pene de ahon so wobobo ahen wa ya twedamfo no hona so wobobo ma ya kire hona ya twe hona so na hona woye
Sunwin wo to ahwe wo de say adwuma no ya ma weje de ma ade no ma menye hydro authority for na ministry for mpanyimfo yere nde na ochena nyina ye de ye nam yere projects be ya wotwe ni na ma waka kire o de yepia contractor for mo ye intentem le ya hwe mo yepia hon ma waka kra mo we wi a o de ye ma sika kom kakra na wotum wo wie mo ye boy ano no yetumi aye ndem na be ma afarefo a wo ho wo hu nde nzama bi akekire wo botwe hena adwene ejina do no so yenye won edi nketa ho ne yenye contractor for na consultant for na ye wo ma ye be dey no ma afarefo a wo ha no wa cheche nzama bi a wo hia nti yenye hydrophone ade yedidi ho nkomo ne ahwe ne da ye adwuma contractor for na ya ade consultant hydrophone ho ma ya ade na wo me yehwe ne enwie na no ho mfa so no ye nuanom ho ne nsanka da mo mfa so no say ye fa ne enwie fa bo de pressure ni na akegina fa kor ano nti no yerebo yen wo mo nda be ma we delay kakra wa ma pressure na akedi fa kor no ye be ne ntem na pressure na etum efi ho na obi an ho ahare no ho be ma ya konde nyina wa tra be 80% or dey etum ye pia na be 20% our can we win within the next couple of months. Any a quote ye swafo no na works and house in Wadano. Abrekronwa wa ye mrashe bedwani ma de hye wo fo ase ayire bi. Onumiafo kwadwo pon kromane na ye kotie ye no. Na trumuntu LGBTQ no. Sabia ku sabia nyado se de agintri ha ntreje e wo Ghana memha no ano odene. Na wo ba wo man kokro Ghana mu a yabakosam ni asode sam kura no wo mam ha no trumuntu no obi ani ho abofo aso na sabrebe no ekoto mrahye bedwafie ne se di nyina be se o mampani so na ade no mampani na adodan kwakufo ado o kan ana wo san ade afa ho se yabagi atum se yanyi ntum eno mu na domahene osagefo wo se ade yo Dr. Ajima Badu ako Badu na nasem wo kan nyina ene se trumuntu no yanyi ntum e wo mam ha na empo kura no se ekokoba no se ntumuntu ne yebagi atum na wokokwasi broni krom omoba bebo o man Ghana mu hade a enka na katua se jeje ka wode behwe na ye de abogana man eho bra odansem wo nyina di wa bra sumaman akwantu kase festival ode ekoto dwa ewo abra festival no eko na wiye ewo na wotwi awiye na me Supreme Court for justices of the highest court of the land. Yes, Rebe, Asana Badiakono, the best Rebe. Baba Ginim, Payan Tantamaye. Yemu be any dimbrana ki papa. Ajuma Baduan Tosumienu, Emra, dear, Sabak Bayan be bonny, na Bibi Baba Hondia, Media Mania Cram Pesamina, Minikani, Namra no Yeda on Yajuma. You're a president. Yakasa Chiro Sambria, Nibreso. Adia ham kura ne se biti baby abrochire na no papa bi bote otonjom minni dini na otonjom de kamfo awura die yewura oti ho abankasiem ama bi otonjom kamfo ge ho se wo why it say adia na it say political yansam bia ye nhu se na o si na che se ono pese o kire se ojeje oso yewura ojeje oso se nsane ana ojeje oso se mbra ne nye yewura yesro sembiri ba wo adia bi ode ba adwombadu entoso mienu banya mranimfo nananom yanya amanyo yete ase adia we nku anso otwe ho fi ho one wa ban na Supreme Court case de top pese bom yewura won sa no fa hwase na media kwa minimum mra ebia otia se samre untime san samra bi wo sa yete ase na yewura ma bia modini enka asem se wo omfo asamra no so onkrofo no bi niam ba ka yente ase yewe yangintu paboa Uganda ene man ne bebre ba ya se bangintu Uganda for basic asem afiwe is expected growth economy ebe ko na nim power Africa de toso miensa ye Uganda ba pass e be pass ye ne betimi ye be bibia identity ne be economy na basic asem yewura me adwombadu antoso bienu nya judge ni ko sisa judge no wan kasa obaje ade na afiri mensam no yewura se badisika sem bayesa se osane wonye sika judge na ndi no bayode a chaw me amesra foforo se yesikam ko a yemu bi anyada yankasa ye baboa se baye saa ano ontimi nyada enkoso na nya de se obi a wo hyase ye ba ma kwane ene de ba saa de a na tuo no ho baboye na menya mengi ni se opese ho boye Suma ahinkro na watwe awieye wabra akwantukese afahye no ekwa awieye
ɛna dɔmahene ɔsagyefo ɔsi adeɛ yɛ Dr. Ajimabadu ɛde nsɛm wɔ nyinaa ɛkɔto edwa na ntumuntu nsɛnsɛm no sɛdeɛ medical canon no akɔda ne tweapia Ghana fo esi ɔmo ano anɔpa wɔ mo we awiaso ka ho anwumere wɔ mo we anadwo wɔkɔda nyinaa no tumuntu no a sɛ yɛbɛgye atum sɛ yɛnyi ntum na Ghana Catholic Bishop Conference deɛ na ɔmo so ɛka kyerɛ na adodankwa ne Akufo-Addo ene Alban Babin se omonhwe na de sefata omo enyo na nyoma enkonkai na yakon homa so na ye ne Reverend Matthew Akwasi Ajiman ono ena edwemtani ema Catholic Bishop Conference omaimu ye no enkotwetwe enkomo na okay ye pusupusu ahoma no a yensa eka no a na ye ne no atwetwe enkomo kama yeba asante mantem ha no okay Reverend Memoaha. Hello Reverend. Hello Reverend Memoaha eba Sompa kase so. Hello mejo so Panipa nyaminipa bibia boko de nyame adom ye ho ya so mo yakeni Reverend Sabre Tumuntu Ghana Catholic Bishop Conference say na mo se na adodankwa Akufo-Addo ene na pamfo so mo hwe na nyoma nkonkai ese die yenim se emra she bedwafo no ena wo ma hye mra ena Ghana ha die yenim se wo mo ye mra ye mra so mo de komampani ho amampani odene nsa ehyaase se mampanyini ewo bibi ka otimi esan de brewo no no moye enti san yenim na we ya ye dia kwa koma mampanyini ni aye hwehwa an se odene nsa ebe hyaase ana wo bibi ewo ka ho a won fan to parliament ani na senia yemra etie na makwan so moye no omonye ne sa pepepe yasema ayede emsi yede to nanim na Ghana fo nyina anim no no na nia akoba se yesi obi e de ko Supreme Court no eno enye ye yasem yenim de se mra bi wo ho a ema obi kwan mo ye sa de yenim se mra bi e wo ho se obi timi twintana Parliament ne president anemu na wono di asem no kokota abrasem we atena parliament abe mfie miense ko 9 ye a obi a wo bibia atumi de ko nipa na amfa anko no wanye yi na ya wi a so wono nko nya wono wo dwene wode ba be sisa nya parliament ene Ghana fo nyina yeke but yenim ebi ana mra bi wo ho a e ma ne kwa mo ye sade a ye nim nti ne ye hwe se mra wo mo nyim mra no wo mo hwe se mra bi wo ho saa se mra bi wo eni ho sade a adenti na mampanyi eye saa se mra bi so wo ho a mampanyi etimi gina so no wo ye sade a sanche so mo ana hwehwe wo mra na ji a e ba saa ne ya de ne ye hwehwe an se mampanyi wo de ne nsa be hyase ye hu agina so bia mampanyi betimi anya obetime gina so akase sa mra we ya mra she badwafo di aba no sabi won fa ne nsa enhyase yehu ne obetime agina so na wakasa nti wo ya wonya ne ntem no fa me ne mfiri sa semi so na Ghana yentime nkoyenim ti Reverend Kokoba ne se o mapani edne sa hyase so wagye atomu a Ghana Catholic Bishop Conference de na mo betumi aka ana bibia tesa sure excuse me because what the message ya so because what the message say no an ye hwehwe endi na mraje bedwafo e dia kwa ko ma no ese na Ghana fo pe endi yenye sadda we na beboa Ghana man ene dia kwa koma no nti ya ye nyina ye sere no an se ana enye nsire mpo ye bi sha ne se ode ne nsa ebe sha ase na ode ama Ghana man Reverend
Nana Santi bedi atuo ne letter no unya bi kaye. Makai bi. Na no na me kire mu se. Sabi o ye asofo ye nimu emra ni nyina. Ana ye bisa se Ghana ha no emra bi wo ho saa. Se parliament de ntiseye ekoto mampanyini animu a nya wotwe ba ye se wo mo hwehwem enam se obi di ko Supreme Court no enu tumi si mampanyini kwan ma wo kan se nipa no emuaye Supreme Court de be ma na anse na ode ne nsa asate ana yenim ebi ana mra bi wo ho saa nti na ma nana bedi atuo mampanyini ma wo twere saa se bibi bia so ni ho saa dia adenti no so mo twere ne saa enti hono na ye nim parliamentary procedure enen ye die nim so mo ye bibia o mo wi a o mo de brana koma mampanyini saa na ye ya tese mbra no eka na mampanyini de nsa ayeden ahyase na aye mbra anaso o si obi a we say manhwe saa die we ebi a mo hwe na mo nkora ha kakra na wasan de aba parliament no wasan de akwa akoma no o de nsa ahyase saa na yenim na se parliament ye mbra wie na ankura bi se wo de ko Supreme Court and entino mampanyini enyai anaze mampanyini no kase wo de continue so wo jai mani pakro no Supreme Court mani muaye ewie ansana wo de nsa be hyase anaze wo mfa nsa hyase a ye nim de se mra bi wo ho saa de a ye nim nti ye nim ye nti a akwakoba no saa na Reverend se kokoba ne se wo mampani se wo de nsa be hyase no se eche conference no mo betumi akodo ho e wa bankesiem ene na kokan ho asem ana o sanye ye wo ho ida bia ye di nsa wo so bibi wo ho na ekire ya adwene a na anase ekine Ghana fo adwene na wo mo de tu yanimu a ye tumi ekọ ene na kodi enkomo amampanyini bia ye no mo ewo edi nsa wo so emire bia nya ne manyina na ya na nhu se ye twere no wo kraka mu e de babo ntene no ye no mo di nkomo pa e fa ne ma bebre hu enti se bibi we chere ni aye yi a mi giri se na se Ghana fo pe na o se aye yi na ye betumi aya ye betumi akọ ne ho se bi ni akwa kubisa ye ntie bi a aba ne sa Reverend unim so oman ya pa ye ho a yesre ye ho oman ye nika pra ye ni hu economy emu ye den emrofu ya dawroma na ye da wo mo na kokoba se ya gitwumu a nkofa ho kire ma minye ni se dia ho kire bia ebeba bi se man bebre wo ho a wo mo ti se bi se ni ye tie ya ye ne abrofu ye ne bibia enzo mare wo mo mra se tadi we wo mo mpe e wo mo man mu ta man ya ye no mo edibia yi anka se enam se ti ene mu edibia biu ana se mo pe bosia ye ma mo sa bosia ni biu wo mo anka sa ko Saudi Arabia ko Iran ko Egypt ko Kuwait ko Arab countries woman to me nkokora no makwa akọka kire mu se emrewe mu anye amma emema ne mema na na ema ne ma na sebi yeni mu enni biabiu woman to me nkansa akora enji ni giri se eye enintiabuo eni die dia wo mu enni mfa mayen enema saafo no wo mu keka kanse mu na sabi ensesi e ton nipa su eni nipa ban eni ya mamere eni esuban ye ton de gisika wia na fe ya ne hwan ye hefo enti eno de be wo mu so wo mu fa maya enam se ye ka se ya ye de ye ho a wo mu fo mu sika
yɛnso yɛntena yɛ baabi na ɔhunu sɛnea wiase no ɛsi kɔ ɛnnɛ no ebi ne Burkina Faso ɔmo sɛ wɔn ne saafoɔ yi wɔn atete mu sese na mo yɛ yɛ deɛ ɛne yɛbɛkɔ baabi a Russia wɔ hɔ yɛbɛtumi akɔ BRICS nti ɛnɛ no edwadie no ɛnte faako wiase no nso ɛsesa nti sɛbi kwafiabuo ɛne kwan a ɛyɛ a wɔn de afa so efiri titititi ebeduru nnɛ no ɛnso so yɛtena hɔ ma wɔn de ɛfa so bio na yɛ mpanimfoɔ na wɔn di yɛn anim nso ɛnso so wɔn ma kwan na saafoɔ yi ɛde ɛfa kwan bi a ɛnyɛ so ɛnyɛ adeɛ a Ghanafoɔ yɛbɛpene so saa da yɛmpene. Reverend Awia yɛbɛda ase. Menso meda wase. Yɛne Reverend Matthew Kwesi Jamfi ɔno ɛna ɛyɛ dwemtrani ɛma Ghana Catholic Bishops Conference ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmɔ no be no sɛ yɛbɛgye atom sɛ yɛnyi ntom ɔmampani ɔno ɛna saa bere ne nam ho apa so ɔbɛgye atom sɛ wɔnyi ntom no ɛkyɛ so anadwo ɛno ɛna mpanifoɔ ɛka ho asɛm no yɛntoa kaseɛ no so na yɛmfa ɛma mo ɛbɛtɔ odwa sɛ oba wɔ man Ghana mu a ɛne obi kɔyɛ no kwasi asɛm na empo abrabɔ ankɔ yi ama no a ɛbɛyɛ no a ɛna ɔde bɛhyɛ ɛsan sɛ ɛbɛyɛ woni maame ɔnsa ni papa ɛno nti no oka sɛ obi yɛ bayifo a ɛna so waka no afa ho adi na ne ɔkɔ baabi ɛno nti abayifo ahunu amane papa ɛwɔ Ghana memha abrabɔ ankɔ yi a ɛyɛ bɛyɛ yɛmfa na dwuma ɛyɛ bɛyɛ wɔyade a ɛyɛ bɛyɛ ɛno mu ɛna mpanifo afa adwene sɛ sɛdeɛ bayibɔ no ɛkɔ so no eduru baabi ato aduane kora wanhwɛ ayɛntɔ efiri sɛ yɛde bɛyɛ ataage wo ɛno ɛna yɛde bill akɔto mmarahyɛ bedwafie sɛ empo kura no sɛ obi abobo obi bɛyɛ ɛkwa bi so a ɛwɔ sɛ mmara no etumi ne di ɛwɔ mmarahyɛ bedwafie na empo kura na so twi bi ɛsɛfata yɛtumi ɛde ma no ɛno mu ɛna na wɔtwi awieyɛ wabra Dr. Nana Kodua Herbal and Spiritual Center ɛno ɛwɔ maase afigya kwa abere mansin ni mu asante mantem a wɔpa ho entoma no ɛna otumfo so mankwa hene baafo asabere ababi wokopie mu na wokopie mu no ɛna nanade tudwa sɛ empokura so obi bu obi baye na wɔde gu nani mu ase a ɛwɔ so wo prove an evidence bi na wɔde tato sɛ we wo bayifo senti a wo bayifo no ɛno enie ɛno ɛna nana ɛka sɛ ɛkɔba no saade a ɛbɛboa na empo na mmara no yɛgye tumu a ɛbɛma bayibɔ so abra ase kakra sumakwa hene anodisɛm yɛnkotie bi Some kind of business advice. You need to just have a fast. You need to have a set. I pay you more. And then you know, so not to pay you. Watch you, and I watch you. I need a break as well. There's no one there. Pay you. I give it to you. Another. But just a match. Yeah, what percent? Yours. Let's say, Otumfo suma kwa hene baafo asabere ababio otoso miensa nana anodisem yekotie ye no na enu akire na Sompa kase ye ne Dr. Nana Kodua atwetwe nkomo na nana asem awo kanyina ene se sa wohwa tetibremu no de a nananom ani nsuansuo wa atwa ye ho ahia ena mpokura no ye ka bambo pa akura ne kura wo mo ansa na asode ana Christianity eba enu ti se ye ka se sunsumu asem pa de empempi no ya ne hu hia pa Nana Kodua anodisem
Sabi so be are na say oba say obenya baby achi ni pana to na ya na dey ase eni pana so wo ha wo fi chichi na eba say wo dey duro e ma say won fa nkwa e bo ha wo fa duro no wuni ye enti na dey Nyankopon ni asuo mu aso wa be asuo mu so me da ye say sika ba baby ano ma ni ma me fa nye e mo bra mo ni ya mi fa ku dan kese ye fa so say dey be ya obi ba ano be na ade a na so yare a na ya ma ne ko ni ba gina so ya wo ya be bi dura ye atu sabuta ye ti na ma ye ku dura ayare sabe anko na se hwe ene ma ye ha ni fa wo wiase a ya na yare no kote na ni pa na se wa ya ye gine to ya ka wo wiase pa stram ye ye ni na wa ha se o pese o tu kwan se wo amono ne wo bi a wo ha obi apa nkrata awo ye ha obi ano wo ba ha wo ne tu ofu ni ma so bo so odwuma na enye sika se bi ha obi a wo wiase ba ifo na e pamo wo shabre na enye ye ha obi awo na wo pe bi a wo pe ni wiase bia ti a ye nya wa sika bi a wo pe bia wo ba ha so ma da wo ba bo ama ko saka bi a mi tira e me de me sase me bu e wo Nyankopon a wo bo so bo asase ni dimu ani eso wa dimu se bibi sa eye adwuma eno ya nananom aboson ensuo mo mo na na wo hokra ansa na aborofo de wo de e ba beto ye wa ha na wo de beto ye no no mo bo enkwada e ba so se ya nananom de no enye ye tu ya nananom de no tontone na ya mfa abasi broni de a ye Israel de no apa so ye fa eno no mo aye obi nana kodua ena yekotie nano di SM no yento akase ne so emfa emamo oman Ghana se yehwe yemra kunini no dia baabi atentere ne eya adwuma pa eye yekoto ahodo ewo oman Ghana mu ha na ebra no ya na woye nkyerɛkyerɛ ne atenatene ede ma agegefo magistrate ni mediators fo na afi wedie no ekoso ewo mfimfin mantamu na adwumadie no kwaso no asɛmtripo a na daso building the pillars of justice through alternative dispute and resolution eno any asɛmtripo a na daso na sabre ya me ne wo kase pa de adwumadie no wo de aba na wie ya anesa na